أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزون من ينفوسي ينانتي أو تنينية أكوانسو أني نكردي أكوانسو نيبابو يهم مودين دين أو نكردي سو منوكو باسمبو يدبتو نشيا أما اتيافونو كمشني محمد صلى الله عليه وسلم نكو أبا نكوفو بوشة مزايا عليه الصلاة والسلام na brabo ehun nsem ni bi enenne metwa hu mfonyini akyere mu edi kan kra no boshe mizal islam anu ye bi a odema Muhammad Hussein Batalvi efise papa yi ebua boshe mizal islam se oye kafir oye kazab oye tiafo turufo na anu yi a boshe mizal islam edema anu no ene na mede babetu manim na eyensem a eda di pefe na eni da ho na yentochi akese a ode ama sa owrai a se obi eyobi a oye nokwafo na se nkataso obi a enkata nani so a enya de a obetimi aposa no kurewe we eni malamfo moye breyi mu no wo mogina bra wo mbom ebrebi Muhammad Hussein Batalvi sahib ochire krata koma boshe mizaya alayhi salatu wasalam na okan okrata ni munse boshe mizaya alislam eyobia wakwati islam na oye kafir tieni na oye kadhab otrofo nyankopon pengo eninti boshe mizaya alislam eyi krata yi ano ewonchirimu a emudom se sewo ode no kredie ana sa wo hwe no kropa de a wankasa dosu ko hwe mabrabum na nyaade a obenya adanse biara a etre se me no me yetrofo na nyankopotumfo twetwa ageme afiri atro nyina ho manoko ba se mpo eye ingresi aban wo mo asendi bia court mu mpokra no gyinabere bia anka wo se medi adanse ahodo medi adanse wo no kremu manoko ba se manwene me ankasa ho gyinabere bi no alayafo ka kire me se nka mentwa ntro na nko muntimi enta amachi na enso so mi gyina pintin nyankopon ehye meden ema metwe me ho firi mani monyam ene me akasa mekra ho ye se me gyina pintin e wo no koreka ho na nam so manoko ba se mpo eye sikasam eho asendi bia nsem ahodo mpo no medi no kore man mpo mehwede me sika ahodo bi na saa nyama ahodo we no nyankopon tumfo no ho suro nko anti na metimi di adanse editi a me papa eni minua wa bra mama no kre ampa amfiri me ho na otoaso kase matna inkurase mienum eye batala ana kadian na enso hwan no betimi aka na wasi agina ya kase me medi atroda ne sa anintino seme matwe me ho afrisa asem se me ntwa ntro entie nipa mpo na nkopotumfo nti na mabo afore kese nyankopon otumfo ni nti a ade nti na saa bre me ba bedi atro nyankopon otumfo ni dimu nti Batalvi sahib etwere wona krata nim se papa we atro ene na adaade ade eno no ekanisu ho nyankopon ompengu mayenda wabra no kwasam no ne se
Maalam ri Movin Hussein Batai won wakasa atro ene bosirimukan no woka de tia bohwem Islam saa kwadubo we na oni hu aginaso ene adanse bia enam so ma bohwem Islam eyi na no ka say Sheikh Sahib onipa biara ono no osuro Nyankopɔn na yawo na awo konkrun mu no enya de a ono no obebo kwadu atie nunua na waye nyotra so atia no wabra ono akasa onye hwehwemu ewo enitini sa wo beka kwadu bosem se ya akere me de a ene ewo se wo de hu aginaso ebe kire se asem a wo ka to me so no nokre enitini sa wo sa suban pa mienu amaka ho asem a edi kan wo bi mpo wo mu a ene me kire wo se Nyankopɔn otumfo no a oye otumfo no na oye ni monyamfo Nyankopɔn no ne din ana mede sra wo se bra bedi adanse se na bra be yi ano se asama waka to me so no enye nokre edi kan se be kire se me yobi a metia Islam na me ye kafir me ye otiafo na me ye otrofo wo na wo kasa asemi wabɔ me kwa aduwe bra na be kire bi ntra me ye trofo bra na be kire adanse a wo sa asemi ho na ka obi no komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam akase onipa ono no oye nokwafo ewo daye mu no saa nipa no ono no onipa oye nokwafo ewo dada brabo mu na saa hadisi mu kire yen se onokwafo we no ne daye so ho do so nyina na eya na ebem edadi eniti bosha Islam ka se nti Movi Hussein Batavi saa semwe a wo kan se wo gidi o Allah otumfo no komsheni Muhammad sallam ye pa onim se komsheni Muhammad sallam oye no kwafo na sem a waka mu na saa sem a waka ne se nyanya atweme na wo de aka de ene ebra na ye nyina no ye mompa ne nhwe de oye no kwafo na ye nhwe de oye torofo ne ye nhwe de atro eye ni bosu mfisa Allah otumfo aka no Qur'an kunkurum se lahumul busra fil hayati dunya ene se atenenefo na agidifo kan no kwafo kan no omu benya ensemoda firi Nyankopɔn no ewo ye asase mu ha we ya de etere se agidifo no wo mu nsonsori ne se ro mu toto afofra wo mu da yeso hodo nyina no eba mu na wan kasa waka toja se wo gidi wo Qur'an no kunkurunim ene ni yemu a bra ne enfa Qur'an no kunkurun no embua me no mienu ntemu asem ne enhwede yebe hu ne na hyansode ana ye hu ahyansode wo Qur'an no kunkurun mefa ogidi ni hu eni sa na tie de a ene yemfa sa nhyehyeye we so na yembodom yembo adom ano yenhia obatala Lahore anasa Amrasar na obia emfa ne da yeso ahodo emra na o mekere da yeso ahodo awaso no sha asi ashama afa ehonum ana se edin biara mo pese mo to se kazab se dajjal se kafir ana afkar edin biara mo pese mo de free nipa ono no ne da yeso enhyema no momra na momfama me na memema wo otwen bre se bosumi nsia mu no krata biara pese wotintim na wo de kasafa da yeso ho do awaso ho ene saa da ye no se ne esi ahyema no fani nyina bra na mensoso mema wo agina so ahodo e kire da yeso ho do amaso se tie bia ne sa Allah otumfo pa metintim me da yeso ho do na me de aba bibua wo se wo ye trofo na sani awaka tuja se wo uji Qur'an di na uji komsheni Islam di no saa so na mensoso megidie na me de mekra ne mini pedue nyina aji komsheni Muslim adi na me wogidie soronko wo Qur'an okonkuruni mu enti no ye beye saa ensohwe wei na ye nhwe de oye nokofo ewo ne nsem mu ne ye nhwe de oye torofo enti ensankyerene a komsheni Muslim de ato ama onokafo ene torofo no se koba se wudi nkunim ewo saa asemi de ene na oye nokafo na emom se ne wo waka no se koba se mimi di atro na se mimi di ntwa ene edin ahodo a pese ode fremi ne se ye dajjal se ye utiafo se ye bonsam ne ade nyino betimi di amame na emom se ntesa na se mimi di nkunim o saa asemi a ene saa anema ahodo nyina na ebekwa atiawo waka se mimi madada ankofo barahini ahmedia mu na magbo mapo na maji o musika adi na waka se me no
sika a ɛho nteɛ ana mɛdie. Nanso no sɛ kɔba sɛ Nyankopɔn Otumfoɔ no nhyehyɛeɛ ɛbɛda adi ma mebɛyɛ nokwafoɔ deɛ a, ɛneɛ ma menhunu sɛ na te aseɛ nso sɛ saa edin bɔne ahodoɔ a apɛ sɛ wode gu m'anim fei no nyinaa no, saa edin no nyinaa no ɛbɛba aba bɛyɛ wo kyɛfa. Nti saa deɛ ne ɛte sɛ wodwane ɛkɔbɔ wo ho adwan ɛwɔ kwayɛ bi mu. Waha me, wadi m'ani bebree no, wadi m'atam. Nanso misie ho abotrɛ. Nanso so nya deɛ wosoro Nyankopɔn Otumfoɔ no kakra. Ɔno Nyankopɔn a onim wakoma mu asɛm ne mu ahintasɛm nyinaa no. Saa Nyankopɔn no na wahyɛ me nkɔm ahodoɔ na waka sɛ inni muhinun man arada ihanataka. Inni muhinun man arada ihanataka. Me Nyankopɔn mɛma obi biara a ɔhwɛ w'anim gu aseɛ no, mɛma n'anim agu ase na mɛma mabrɛ no ase. Ne saa ne nti no hyɛ ne nso yie sɛ saa berɛ no abɛn. Ɛberɛ a Nyankopɔn Otumfoɔ bɛma kwadubɔ a mode abɔ me nyinaa no, wayi afiri hɔnom na wadaa me nokoredie adi. Na ɔde animguaseɛ ɛbɛfiri ɔsoro ne asotwe ahodoɔ aba abɛdura wɔnom a wɔn sɔre tia me no, ɔbɛma wɔn no anim agu ase na wɔn afɛre. Wɔka to gya sɛ wowɔ gyidie wɔ Qur'an kronkron no kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu. Sɛ asɛm a wokan ɛyɛ nokorɛ deɛ a wo gyidie yɛ nokorɛ deɛ a, ɛne ɛbra akono na yɛn nyinaa no yɛnto nkyea na yɛnkyerɛ yɛmmɔ mpa yɛnkyerɛ deɛ ɔyɛ torofoɔ ne deɛ ɔyɛ nokwafoɔ. Na me deɛ nokwasɛm baako na epie firi makoma mu, na saa nokwasɛm no nya deɛ metime sɛ okwan no mfiri me ankasa mepem, na mmom ɛyɛ Nyankopɔn Otumfoɔ ne nsɛm ana ɛkenya ma meka saa nsɛm wei. Na mmom asɛm ne sɛ wɔafrɛ me sɛ meyɛ torofoɔ, wɔafrɛ me sɛ meyɛ otiafoɔ, na waka sɛ ɛno no yɛ me suban ne me bosu no. Ɛnɛ mede Nyankopɔn Otumfoɔ no din ana ɛfrɛ wɔ sɛ bra na ne me mesia ni na yɛnto nkyea na yɛnhwɛ sɛ Qur'an kronkron mu no na yɛnhwɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nsɛm na yɛnhwɛ sɛ yɛ mene umie no hwan na ɔyɛ ɔtorofoɔ, hwan na ɔyɛ dajjal, na hwan na ɔyɛ tiani. Saa nso na ɛfa saa asɛm yi ho no, bɔhyɛ Mizal al-Islam toa so ɛka no baabi sɛ adeɛ baako a ɛno no ɛmɛ yɛhunu anokwafoɔ no mu gyina berɛ no ɛne ne sɛ Nyankopɔn Otumfoɔ ɛma nsɔhɛ bi ba wɔ ɔmo abrabɔ mu. Ɛne sɛ nsɔhɛ ba wɔ ɔmo abrabɔ mu, atete bi mu abrabɔ mu a wobɛhu sɛ onipa mpɛn pii no ɔhwehwɛ atorɔ na ɔde adwene afiri mu. Na mmom ateneneefoɔ no anokwafoɔ no deɛ nsɔhɛ ba a ɔmo di nokorɛ, ɛhɔ no ne ɛdi ho ɔmo nokoredie kan ɛwɔ nsɔhɛ bere mu. Na wo Mɔvi Hussein Batari watwerɛ sɛ meme no atorɔ ɛyɛ me bosu. Nti saa nsɔhɛ bere yi mu no ana yɛbɛhunu sɛ meyɛ nokwafoɔ anasɛ manyɛ nokwafoɔ. Na gyinabere ahodoɔ bebree ana mekɔɔ mu a yɛnhwɛ sɛ medi nokorɛ wɔ saa ahokyere bere no anaasɛ metwa atorɔ de twitwa gye me ho. Saa gyinabere ahodoɔ sɛ na mekɔɔ bebree a ɛno mpo sɛ meka sɛ meka ho asɛm a ɛbɛfa mmerɛ bebree. Nanso mede mfato ho mmienu ana ɛbɛto w'anim. Na sɛ wakɔ nsɔhɛ ɛte sɛ mu bi a mede Nyankopɔn Otumfoɔ no din nsi sɛ wo wontumi mfa ho adansedie ntwitwa ngye wo ho. Na mmom me asɛm a mekan mɛkyerɛ wo sɛ nsɔhɛ bere wei mu berɛ a mekɔ ahohiahiam ne ahokyere mpo no ɛnyɛ adeɛ a metwe me ho firi nokoredie ho, ɛnyɛ adeɛ metwa atorɔ da. Wopa abra bɛka sɛ wo nsɔhɛ bi a wakɔ mu no wadi nokorɛ wɔ nsɔhɛ ahodoɔ nyinaa mu. Memɛma wo mfato ho ahodoɔ a ɛkyerɛ na bɔhyɛ mesɛm te sɛ ɛdi kan ne sɛ me papa ewuiɛ ne wuo n'akyiri no, me nua ɛyɛ Mirza Azam Beg a na ɔwɔ Lahore, ɔde me ne me nua panyini Mirza Ghulam Ahmed wanya ne baabi kɔ, ɔde yɛn kɔɔ court a na ɛfa ɛyɛ estate bi a ɛwɔ Kadian ho. Na me na menim yie paa sɛ saa nkɔɔfoɔ wei mu no na wɔn ni agyapadeɛ biara ɛwɔ saa estate ni mu, ɛfiri sɛ wɔn hwere wɔn gyina berɛ ɛwɔ Sikhfoɔ wɔn amamuo bere ni mu. Na saa mmerɛ no me papa ana ɛsɛi sika ahodoɔ na ɔde bɔɔ saa asase wei ho ban a ɛno no ɔsɛi sika bɛyɛ sɛ rupee mpem nwɔtwe. Na saa nkɔfoɔ yi na ɔmo bie no ɔnom a wɔka ho. Ɛno nti na berɛ a na saa asɛm ka wei ɛkɔ so ɛwɔ kɔɔto no, mebɔ mpaeɛ kyerɛ Nyankopɔn na yi kyerɛ wei ɛbae sɛ ujibu kulla du'aika illa fi shurakaika. Ɛne sɛ metie wo mpaeɛ bɔ nyinaa, na mmom wɔnom a ɔmo ka ho no deɛ daabi. Saa mpaebɔ wei na deɛ Nyankopɔn ka kyerɛ me sɛ mpaebɔ a mebɔ ɔnyɛ ntom.
nti yi kyerɛ wei akyiri no mefrɛ mabusuafoɔ nyinaa mmaa ne mmarima a ɔmo binom ɛte nkwam na ebinom nso so afiri mu na meka kyerɛ ɔmo sɛ mohwɛ na mo ne saa proprietors ankɔfoɔ wei mu no mo ne ɔmo ankɔ court ankɔka asɛm ɛfiri sɛ Nyankopɔn nya deɛ ɔbɛboa amamadi nkonim nanso ɔmo antie ma asɛm ɛkɔwi aseɛ no wɔn mo edi ntwo na ɛkɔwi aseɛ no me nso me sika no bi ɛkɔ ɔsɛyɛ mu ɛwɔ ho nanso ne nyinaa akyiri me gyina apintin ɛfiri sɛ ne nyam sɛ Nyankopɔn asi me kwan wɔ ho sɛ ɔntie me mpaebɔ wɔ ho no nti no ɛnyɛ adeɛ a medi adansekunu mu na atamfo no mpo adansefoɔ ɛwɔ saa asɛm yɛn ho sɛ me court asɛm wei no meka sɛ mayi me nsa afiri ho na nam sɛ na court asɛm wei na ɛwɔ me nua ne nsɛm nti no meka kyerɛ ne sɛ wɔn mo ntwe mo mfiri ho nanso wɔn antie m'asɛm ɛnam so ma wɔn mo edi ntwo ɛwɔ ho mfato ɛtɔ so mmienu ne sɛ wei bɛyɛ sɛ mfie dunum anaa dunsia atwam ɛwɔ saa asɛm wei ho na ɛno ne sɛ ɛyɛ kristoni bi ɛfrɛ no Relia Ram a na ɔsa yɛ lawyer ni na ɔte Amrasa onya asɛm bi etia me na ɔyɛ bi nso a ɔyɛ editor ɛde ma newspaper bi na krataa bi a metwerɛ na ɛbɔ Islam ho dawuro na mede hyɛ packet bi mu na ɛbra a mesoma akɔ no ohunu yɛ na ɛnam sɛ na Islam ho nsɛm no na egyina so ahodoɔ bi wɔ mu a na yɛtia nyamsum ku ahodoɔ aka na ɔmugye hunu ahodoɔ no na mene sɛ na papa wei ɔyɛ kristoni editor ɛdema newspaper bi nti ne bufu yɛ na ɔfa saa akwanya wei sɛ ɛneɛ sɛ mɛtwerɛ krataa na mede ahyɛ packet foforɔ ho no ɛyɛ mfonsoɔ na etia aban ne mmara ɛno nti no ɔfa saa akwanya yi sɛ enka ɔde bɛtwe me nan akɔkora court sɛm mu na ɔma me ho akyerɛ me a ɛho asotwe ne sɛ obi ebetua sika rupees 100 anaasɛ yɛde no bɛto afiase bosomi nsia na mpo ansa na saa asɛm yi ɛba bɛtɔ m'anim no Nyankopɔn tumfo yi kyerɛ mu sɛ Relia Ram lawyer ɔno no wasoma ɔwɔ bi sɛ ɔmmra ɛma mɛka me na me no mefa saa ɔwɔ no na mede no to anwa mu ɛkye ne te sɛ deɛ mekye nsuo mu nam no na mesade na deɛ ma no ɛhɔ no na mehu no sɛ medi nkonim ɛwɔ saa asɛm mu na saa bere no ekohia sɛ mefa lawyer a lawyer bɛboa me atwihwɛ agye mo saa asɛm mu enti mekɔ go diaspora ɛkɔhwɛ lawyer na lawyer fo ahodo a mehyia wɔ mu nyinaa no wɔn mo ɛma me afutuo bi sɛ asɛm wei a abayi deɛ ɛwɔ sɛ metwa ntrɔ sɛ na ɛbɛyɛ a metimi atwihwɛ agye mo nsɛm nti sɛ wɔn ntimi nyɛ hwee mfa ma me na wɔn ka kyerɛ me sɛ menka sɛ ɛnyɛ me na mede krataa no ɛhyɛ packet no ho na mmom Relia Ram na kasa no de hyɛ ho sɛ na bɛ metimi anya case papa ɛde aboa me na ɔmbɛnya adansefo a ɔmba bɛdi adansekunu mu ama me na nte saa deɛ a maanyɛ ne sɛ deɛ a mentimi ntwitwa ngye me ho mfiri saa ɛha wei mu na ɛkwan foforɔ biara nso so ɛnni hɔ nom na nso so meyi wɔn nyinaa ano sɛ menya adeɛ akwan biara so no mɛtwe me ho afiri nokore mu deɛ ɛbɛsi biara no ɛnsi yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi me de nya deɛ metwa atorɔ saa da no anaa nade kyeɛ no yɛde me kɔ Ingresifoɔ wɔn mo kɔɔto dan mu na opanyini a ɔda post office ano saa bere no ɔno so bae sɛ wɔba bɛdi adanseɛ atia me ɛwɔ aban no a no ɔno ne gyina aban no anan mu na asɛm bi sɛ yɛdi kan bi saa me ne sɛ anawo na ɔde saa krataa wei ɛhyɛ packet ni mu na saa krataa wei ɛne packet yi ne nyinaa yɛ wo de a na hɔ no mantwentwɛn me naase ana meka sɛ ai krataa ne yɛ mea me krataa na packet no nso yɛ mea nkasa me packet na me na mede krataa no ɛhyɛ packet no ho na nso ne nya deɛ a meyɛɛ sɛ ana mɛyɛ madwen pi sɛ mede ha aban no na madwane afiri ɛto a metua ɛwɔ saa krataa no so sɛ bi a mentua sika nti na mede krataa ɛhyɛ packet ho na mmom mihun sɛ krataa a matwerɛ no ɛnya deɛ ɛyɛ soronko afiri packet no ho nti nyɛ sɛ bi a minim sɛ yɛ nneɛma soronko mmienu ana mekyɛ mu na madwane afiri sika bi ho na bɛra meka saa asɛm yi no na gyegye no a ɔyɛ buroni no ɔyɛ Inggrisini no Nyankopɔn ma me ho dɔ bɛtena n'akoma mu na ɔka kasa tenten ɛwɔ borɔfo kasa mu a kasa no mpo na mente aseɛ nanso mete kakra bi ase ɛfiri sɛ asɛm bi a ɔbɛka biara no obi de adanseɛ bi ɛma no a na waka gyegye no aka sɛ no kyerɛ sɛ daabi na ɔde apo obi biara danseɛ a ɔde ɛyɛ adansedie atia me
Enti ebra obi biara a ɔbɔ me charge ɛde na danse de atu n'anim na so obi ahwere ne gyina bere no judge no ɛtwerɛ ne nsɛm na ɔtwerɛ nsɛmfua kakra na ɔka sɛ yo wobetimi akɔ. Ebra mete saa asɛm na mepie free court dan mu hɔ no na meyɛ na asefo ma me Nyankopɔn otumfo wɔ adom a ɔde abɔ me ɛfiri sɛ ɔno ala otumfo ana ɔma English judge ni otimi bu a asɛm ne ma me etia lawyer fo ahodo a aka na lawyer ɛkyiri nanka kane no ɛwɔ sɛ ɔtime achi ma mekɔ kasɛm we na wantimi anka no ɔhunu sɛ me no kuredie no atwitwa agye me na Nyankopɔn otumfo atwitwa agye mo me no kuredie ho na we yɛ ade a na madi kan aso daeɛ ɛwɔ ho sɛ onipa bi tene ne nsa sɛ ɔtumi kyɛ afiri metiri so na mɛka kyɛn sɛ deɛ na wopɛ sɛ ɔyɛ no na ogya yɛ wa ntumi kyɛ no ka sɛ wɔyɛ biribi abɔkɔ bɔhyɛ Islam ma mfato ɛtɔ so mmiɛnsa sɛ me babɛma Sultan Ahmed ɔsama hinduni bi ɛwɔ court ɛfa ɛdan bi a hinduni ni esisi yɛbusua asase so na bra ɔsama no no kwaduba ɔkɔbɔɛ no wanka asɛm bi yi sɛ yɛnkɔ bubu asɛm ne ngo na asɛm ba ɔkan nam sɛ wanka na ɔde bibi abata ho ne nti no na ebehia sɛ saa asɛm we ne ɛno nkwampo betimi ama court asɛm ne ahwere na sɛ kɔba sɛ ɛba ne saa ɛnyɛ Sultan Ahmed nkwa ne bɛhwere bibi me nso so me nkwa nso so mɛhwere magyapade ne bi na nam so ma nipa ne asama no oyehwɛ akonya bi hunu sɛ me metima ne dansefo na ɔfa me sɛ dansefo na deɛ mɛka no ɛno na wɔn ɛbɛgye atum ɛniti mekɔ batala ɛkɔtena Baabu Fatah Hedin Sahib a no yɛ postmaster ne fie na ɛno no ɛbɛn batala court no na asɛm no na hindu ni bi a ɔyɛ judge ɔno ne bebu asɛm no na menkae ne din no ɔyɛ bi a na ɔtogu so kakra na ɔno na Sultan Ahmed ne lawyer ɛba me nkyɛn sei no court ɛnkyɛ ɔbɛfrɛ asɛm no na wo asɛm na abɛka na bɔhyɛ Islam ka sɛ memɛka sɛnea asɛm ne tie na hono na lawyer ne ka sɛ ɛne sɛ ne ɛho hia sɛ yɛbɛkɔ court no ɛho hia sɛ yɛbɛkɔ court akɔka asɛm ɛfiri sɛ asɛm no wobɛka no nokorɛ sɛ ne ɛsitie no adeɛ ne na court asɛm no biribi aba na wie ɛno nti no me akasa mede me nsa mede me no kuredie a medi yɛ ne pinti gyina me gyina nti mede sɛ court asɛm no sɛne bɛyɛ me nsa bɛka Nyankopɔn otumfo ne nkyɛn anigye na mede hwere enema ɛwɔ asase yi so hanom na mehwɛ Nyankopɔn ne nkyɛn ne gye we ni asɛm a bɔhyɛ Islam ɛkan na ɔsɛ saa nso saa mfato ho a mɛkan ne nyinaa no ɛwɔ adansefo de edi kan no ɛyɛ Sheikh Ali Ahmed lawyer Gurdaspur ana Saddam Mohammed Hayat Khan Saib CSI wɔn nyinaa ɛyɛ adansefo na saa nso na mensɛm yi ɛho adanseɛ a yɛtwerɛtwerɛ wɔ Kratambe Gurdaspur District Court na saa nso na deɛ tɔ so mi no esi no Baabu Fatah Hedin Sahib lawyer na kasa ana lawyer no so menkae ne din sisi ana judge no so onim saa asɛm we a ɛkyerɛ no mpo yɛsesa ne firi hɔ nom ɛkɔ Ludhiana na saa so ana ɛyɛ Nabi Bakhsh Patwari a ɔno so na ɔyɛ land revenue accountant ɛwɔ Batala ɔmo nyinaa ɛyɛ adansefo ɛwɔ saa asɛm we ho ɛno nti sɛ woyɛ nokwafo a saa nso ha wodo a mekɔ mu yi sɛ wokɔ bi mu ana wotimi gyina pinti nso nokura mu na wohwere w'anim onyam na wohwere wo kra na sɛ wode wo kra to ha mu a na wotimi di nokura bra bɛkyerɛ me saa nneɛma ni bi na fa ho adanse ɛbɛkyerɛ me na we ɛyɛ malamfo suban ne sɛ ɔmo de wɔmo ɛbɔ mɔden sɛ ɔmo ɛbɛtɔn gidi no ɔmo de agye sika efisɛ yɛkɔmhyɛni Muhammad sallam ɛkyerɛ yɛn sɛ malamfo mbɛbɔ yɛ wiase yɛbrɛ mu no ɔmo bɛ abɔdeɛ mu fota koraa saa so na Nawab Siddiq Hassan Sahib a wɔnya ne baabi kɔ ɛyɛ ɔkan no ne ngoma ho ɛyɛ Hijajul Kiram mu sɛ saa te ɛbrɛ we mu no malamfo a ɔmo bɛwɔ nom dodoɔ na no ɔmo bɛyɛ atorofo manokɔba sɛ asɛm a ɔmo bɛte no wɔmo nyɛ nhwehwɛmu ɛwɔ ho na wɔmo ɛka ne saa we yɛ ade a etia kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛni ti no fa ho adansie bra asɛm a wakan sɛ wontimi mfa adansie mma de a ɛne deɛ bɛka kyerɛ no sɛ asɛm a wokan ɛyɛ atoro o bɔ me kɔ adu kɛkɛ na asɛm bie no ma bɛka wa bra yɛnya nhwehwɛmu ɛwɔ ho
Allah otumfo nenim sɛ wo no atro adokoro anasɛ ndokoro me de minim otebea nemum onipa oda no kredi ewo nso hebere mu na ontwe no ho firi no kredi ho no saa nipa no onya no kredi abodin krata ede to ne ho so sante saa de a eni suru Allah otumfo ente saa nyankopɔ otumfo be ma woto adadi kota semo ameka fa Mirza Sultan Ahmed Sahib ho no na oka se nka yimbubu saa Hindu ni bi osuda no engu fom no saa Hindu ni no na efre no Shankar Das na ono no osidan ewo Kadian Masjid Aqsa na puye bia honom na osinifi honom a hono obebo na sesen na saa dan na ekire ebabe Sadr Anjuman Ahmadiyya wo mo offices na Mirza Sultan Ahmed esaman ne sen kiembubu edan ningu na okansem bi wo mu asem no na entisa ne sa ne ntino ema yasem a na nka de bekokoto no ebe ya asem bi a ejina so enyi na asem ya ade a na eha Mirza Sultan Ahmed so fi se na ekame akoye se ya hwede ya japade bi yasase na asasen de na nya ne de ade na emum no aba be si dan oso a oteso eninti atamfo no se ombefa ho akwanya na omo de asori atia yen na womo efa bosha Mirza Islam se onkoye adansefo ma womo ewumu se na omo tan bosha Mirza Islam kra omo tan no kokoko na enso ne nya etiri no na omo gidi se nya de a bosha Mirza Islam bedi atoro nti no omo fa ne se omo kobo nni so no be ye omo dansefo na sabepe na ade ne ekoso man ko ba se bra Mirza Sultan Ahmed Sahib ehunu se atamfo no afa bosha Mirza Islam se ommamre ya dansefo no na msuma Mirza Sultan Ahmed Sahib na onim se bosha Mirza Islam nya de obedi atroda nti no no akasa twen kota sem ne esanye ekowie ase ne sa edan a omusi ne tenten na ya abansoro no ho abekosem ne se sa deputy Shankar Dasi na omaka se no na bankese na watim na toda edan no otene soro na Musa Bosha Islam ni fie na ababeda mpan na otimi hu Bosha Islam ni fie nti weni ade nam so ma omusaman no court na ade bakwa no ne se senkofo fa honom akọ Masjid Aqsa akoya asori a na sa deputy wa babetena edan no so na odi wo ma omutwam no atem na wo ha wo mu na o hye wo mu abufu na abufu a odbedi wo mu abufu obehye wo mu no ene atemdi odbedi wo mu mo se edom na be ka kire Bosha Mirza Islam na Bosha Mirza Islam a show mu nkran kire mo ra ka kire mo se munsi abotre efri se obi anu no mo betimi atena Nyankopon na hini no ene Nyankopon na bankese nanim muti ese Nyankopon na bankese Nyankopon ni fie na we yenso so adehye dan na obi biara ote yete na de ohunu yenso de nani huni na sa deputy ni fie a na waye ne kama abankese yi no ekowi ase ono akase bi ayare bi nti na bibi nti otu free dan ni meko baabi ana Hazrat Sheikh Yakub Ali Fani Sahib eto sa dan we ana afi apema hankro ne de esamienu nim no 1932 nim no ebaba ye office edema Sadr Anjuman Ahmadiyya Khalifatul Masih otosumienu Nyankopon ni jenka na meda ono obi sa dan na no nti we Nyankopon adom se onipa ono no enra na ode ni fie ho no ho etia no de ha wo mu twem akwakoya aso no o ha wo mu ehye mabufu no Nyankopon fa kwan bi so ma sa efie no sa dan na akasa ebaba ye Masjid Aqsa ne chefa Bosha Mirza Islam ne no kredie odan na di sa dansim ne ehwe se ne esi ebe yenkunimdi ade de ma no wantwe no ho emfiri nokure ho nyaade ordinary ekọ na busua ni monyam so nyaade wo hwe na japade ne nsa ase so na emum ode nokure ana ebo ne bra ode bibia bo afore na Nyankopon tumfo gina afore bo yitum na oma no gina bra ayekron enam so ma no ko bese sa edan we no eno no aba Minaratul Masih edan no ahodo na se Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu o kasafa lawyer no na odi Bosha Islam echi no ne ho asem se sabirenim no Sheikh Ali Sahib ono ana na oye lawyer na ogina Bosha Islam na namu e court na no kwasem ene no kredia na odi emuse no nya me Ahmadiyya ni de nanso na o adwempa ma Bosha Islam na o ka kire Bosha Islam se
unni dansefo bia o wasem yi ho eye court asem edi kan ya na ye post office asem no na Hazrat Muslim would chere court asem a ye call so post office asem a ye sama ye bo shem Islam no say nanka bosha Islam ho akwanya se nko obedi atro se enyo ne de sa akrata ne share packet no nenso Imam Mahdi alayhi salam ka se da bi entimi nsi se obeka atro efise we ya de etia nokre me ana me de krata na share packet no ho enintini me ana me ka se me ameka kire court for no se me na me de krata na share packet no me den ana de a me de me nsaye makasa etia ana makwati se nyame na me ye nti honum no lawyer no bisa no se ona de krata na ehim no kasa amia na meye eninti no krena odi ye no eyade a enyansunso so o jeje no suma oma no se oma no fa hundi se omfa no hundi na onko nti yantwe no aso e wo sa asemwe ho na sa court asem ana fa post office na lawyer no e gba amane a Hazrat Sheikh Ali Yakub Irfani gba amane se sa Ali no lawyer ni Ali no ono akasa bomi amane se obo Sheikh Ali Yakub Irfani amane se sa court assembly no na ye be frɛ wo mo ewo Dina Nagar na me kate bosha medal Islam se enka mani nyintum se ono ne de krata na share packet no ho efise ne meni adanse bia metimi de atwitwa age no nanka eba ne sa enka court assembly bia to betwa enka omo ebebu assembly agu rulia ramso nanso metoko senka mekenya bosha medal Islam nanka waje masam na to nanso ono so ejina ho ne se onye masam ntum na ondi atro bosha meza alayhi salam nanka ya kamya ko ese court assembly e ya ko etia no nanso ni nyina echiri no okato uja se obedi no kre na lawyer ne say bosha meza Islam enti masem wenti mafutu no na mesusu se ko base medi na chi na mekọ na okodi no kre na se court assembly no yebu etia me a ebeye animguase ama me lawyer ni so ne sa ne ntine ene lawyer ni e ka se me no me fa ho akwanya se ne se untie masem no de untie mafutu ni mentimi ndi wechi engo court na minim se bia lawyer ni na ka se na minim se bosha Islam ebedi inkugum na odi nkugu meka se enam se wentie lawyer ni na 70 ana wadi nkugu na lawyer no so ewo gidie pa se bosha Islam ekwan bia so no okokot ni ibu asem no a ye betwe na so ewo ho na efrise lawyer ni ka se me na bosha Islam ko na okodi no kure na medi nkugu meka se menya lawyer ni papa menti me nwetwa anje no ama na ni nkunim ewo no lawyer asem ni mu na lawyer ni ekase me won pa se ebra asem ne ko na wiye no me yapa na mere hoye se na nka metimi aye abeye nkurumdifo ewo wabra yenji mintie sika bia kamedi bosha Islam achi anka no kredie no so ede animunyam bi ebreme na abere bia no tonton bosha meza Islam ewo no krediem ene pinti njina ya ode ejina yedi no kre ho na otoko so eda ogbo soronko edi edema bosha meza Islam kopembra bosha Islam edi free na eniema hudum na oje adwenkyira hudu free bosha meza Islam honum na kota sama hudu yemu ne yaka wasama za Sheikh Nur Ahmed Sahib ekase me papa ene me wofa na omota akase ye kura no aseno na ye ne meza Sahib wo twa kakase pa America kremone ye papa nya yonkofa kese eno akiro ne yenso nya yonkofa kese na court sama hodo bebiri ana ye sama no ekọ court nanso ne nyina akiri no odi no kre etodam pa na nka obehwe ne ma hodo bi nanso no ama no kre emfri ne nsa ho anko Hazrat Mia Allah ya Sahib egbo amane se ebrebi ebra na bosha Islam wadi mfie be se aduonu enum ana aduasam no ne papa ene adwumayefo bi enya amanso kakra ewo enue bia na wo so omotwitwa ho na bosha meza Islam ne papa esusu se nam se asase ne ne de enti no enue na ewo asase no nyina nso so ne de enam so ma osaman adwumayefo no ewo court na osoma bosha meza Islam se onko gudaspo na onko di asem no echi na odi adansefo mi no eka no ho
na bere a bɔhyɛ meda islam no wɔn kɔ na wɔn twa nsutene bi na oduru kuro bi a yɛfrɛ no Patnawala no ɔgyina hɔ me kakra na ɔka kyerɛ wɔn a wɔn kɔ no sɛ me papa esi asɛm yi so dendenden a ɔyɛ kyenkyenkyen wade no nnua no deɛ ɛte sɛ nnɔbaeɛ nti sɛ ahiafoɔ wei a wɔn yɛ adwuma ma no nso wɔn twitwa nnua no wɔn tɔn de nya wɔn fa so deɛ na ɛyɛ haw bɛn kura na wɔm ne nyinaa mu no mentimi nka no ɔkɔ te sɛ yɛn saa nnua no nyinaa nso yɛ deɛ nam sɛ asese no yɛ deɛ nti na mmom metimi aka sɛ ɛte sɛ nnɔbaeɛ nti no sɛ nnɔbaeɛ wɔ hɔ yi no sɛ asase wura a wɔkyɛfa wɔ mu a saa so ana wɔn yɛ ho adwuma nso wɔkyɛfa nti saa nkɔfoɔ na wɔyɛ adwuma na wɔn gyidi ɔbɔhyɛ bi islam mu paa nti ɛberɛ a yɛbisa wɔn fa asɛm no ho no wɔn aka sɛ wɔn kɔ bisa Mirza Ghulam Ahmed ɛmfa asɛm yi ho nti wɔn a wɔyɛ asase no so adwuma no wɔn aka sɛ mohia adanse bi a ade nti na mu bisa monkɔ bisa Mirza yɛnim sɛ Mirza de nya de obedi atorɔ monkɔ bisa no ɛno nti na bɔhyɛ islam ɛberɛ a yɛbisa no ɔsɛ mia no sɛ asase no deɛ ɛne nnɔbaeɛ a ɔwɔ so no ɛte sɛ nnua no te sɛ nnɔbaeɛ nti no sɛ adwumayɛfoɔ no ɔkyɛfa onnua nim a yɛn nso bɛnya kyɛfa onnua nim nti wei ne adanse a bɔhyɛ islam kɔdi no wɔ kɔɔto hɔnom na ɔmo wei a ɔmo sa ɛbɛduru kadeɛn no bɔhyɛ islam ebisa ne papa bisa a wɔn ne bɔhyɛ islam ɛkɔɔyɛ no na ɔmo ka sɛ yɛdeɛ ne yɛte abɔnten wɔ kɔɔto dan ne ho na Mirza Ghulam Ahmed ne wura emu nti bɔhyɛ islam ne papa frɛ no na ɔka de esi yɛ nyinaa ɛkyerɛ no na bere a ne papa ɛteyɛ no ne bu efu yɛ na ɛha ne kakra ne yɛ angye ho nanso ne nyinaa mu no ɛfa bɔhyɛ islam no kuradie ho no wei yɛ nsɛm kakra a maka ɛde ato mɔnim baako ana ayɛ tenten aba bi sia gyina bere no emu baako asɛm ne sɛ ɛyɛ malam bi ana ɔbɔ ɔkɔ adudi a bɔhyɛ Mirza islam no yɛyi ano na ne nyinaa mu no bɔhyɛ islam ɔsɔ no kure mu dendenden ɔma no kuradie edi n'anim kan ɛwɔ biribiara mu na saa nso na otu n'akyidifoɔ no nso sofo sɛ wɔn ntintim ɛwɔ no kuradie mu mpo wohwɛ baeɛ atagyina so edu no a baako ɛne sɛ yɛbɛtan na yɛkyiri atorɔ na yɛtintim ɛwɔ no kuradie so nti wei ɛyɛ asodie ɛde ma yɛn sɛ yɛbɛfa nokoredie akwan ahodoɔ nyinaa so na bɛyɛ yɛ ahyɛ nso de Nyankopɔn ma yɛn ho ahoɔden daa amen alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر